ho anu ye ba beto kotokɔhene nim ensam dodo no a bi nso ebi ebetumi abeka ho efiri sɛ ene be ma champion sapon ye otoso mienu ene wono so be yensuaye e de akyere nananom ne kotokɔhene esenti ne wo se ye ba na ene nkomo a ebekoso no ye de bi eba beso no na abusua rampin sem no medikan aka kyerɛ sɛ eye womo a ebunu Asantehene womo nkonya nti akonya tuntum no sɛ na anyema bi anase hene da ne to a yɛsane nyinaa na yɛto no santene wobɛhunu sɛ akonya no bi wɔ mu a ɛno de abunu paa ne bunu ne abunu sɛ binya sɛ ayɛ fi ne mom wɔn aheneduro wɔn abunu no ama yɛ tuntuntuntuntuntu wɔn epunu no ɛna wɔn yɛ rempi anaso de rempi akonya no wokɔ pɛkyi number 2 a wɔn nkyi efiri hɔ sanso ɛna ɛyɛ trede wɔn nso nkyi efiri hɔ eti ɛyɛ no ho asɛm na ba beto dwa na abusua pani de ba yɛ afei ɛkɔkɔ wie yɛ abusua sabre wo hene ba hia hene Otumfour ne ba na eduru ha ne ba ne ho hia no na eduru ha sanso na Chiame Bonsu ene nananom a Chiame nso a di yeru Asantehene na no de sem to dwa to omanfo anim wo mo so nyina ato santene ekɔ nananom dodo no aba ye hunu sɛ nsutaman hene nso aba afei no akyi no nananom kumasefo aba machebare ene nananom aka ho sabre na nkawe ahima ono so aduru ha omunyina akotena se na kotokɔhene ne nkomo ene wone nananom ba bedie no etumi atoaso ama etimi agina brane na abusua rampin konwasem yi na abusua pani ene abusua no bi atwe ho manso na de kɔba nyina ne se kotokɔhene gema wo mo eno ne da no meto wonkra se oba bi ba ye se wo mo na de wo mo sika kɔtwe manso no twen ye ma no mo firi se wo mo nkyɛn anaso wo mo abusua ni mu enanka adidie no ebetimi ato ama abrante a ono de ne sika ne japade ne ho ne amadodo no akɔtwen ye ema manso yi wo mo nsaka ya nso na sabi abusua panyi pɛ so odane no oba ne bebo ne nkuro kyerɛ nananom ewi ase no de kosi ya ene sɛ sabi na abusua pani nso ewo nyinaso ahodo bi a ono so gyina so sabre bafo amankatia ya wotoso enan ono so aduru ha bafo amankwatia bantamahene enso aduru ha wone nananom ekwa se krobia Asante kotokɔhene betena se ebreye mu na fei ensem ahodo ewo ho wo mo ade atoto nanim ama watumi akama peye afantuma paifra enti ene yebehwe ba bia rempensem no ebekɔ akwakosie afia tabu a ene krobodikuro ɛhɔ nso nsɛm no yɛbɛka enti ɛna deɛ yɛwɔ nneɛma pii ɛde ɛma wo ɛna afei sakra wo no nso nkonnwasɛm ahodo ɛwɔ hɔ nso yɛbɛka ho asɛm ama etimi atototo yie saa nso ɛna bawro nkonnwasɛm nso ɛwɔ hɔ sɛbi ne nkonnwasɛm no yɛdi bem sɛ mbaka ya bawro ɛna wɔne ɛyɛ ne ba panin ɛba yɛ ebre bi atwam mfinhyia bebree sɛ yɛn han yɛ ne yɛbɛka eburu mfie num ya ne nyina kosi yɛsɛ bawro hene ɛbɛka ntam sɛ yɛwura ntam kɛse ka ntam sɛ ɔno ɛyɛ ade ase na wɔne na ahema ɛnyɛ baako ɛnama na ahema nso sɛ ɔhene ntam ka ntam kɛse sɛ wɔno nso wɔne ɛyɛ bawro ɛyɛ ade baako ɛno na nam so a ebepie kotokɔhene anim kotokɔhene hunu sɛ sɛbi bawro nkonnwasɛm no deɛ ɛyɛ ne maame anase eye na ahima ne dia etine sebi eburu bawro ntam obeka ye nananom animu a na akonye ntam hunu eno nam so ma wode dwato abaye ne dwato anemu no ono na baafo kentenkrachi eye senk wontwa enwan maako dumienu e ma kotokɔhene sere ye omde hye o kaso wontwa enwan maako aduanan nsia 46 e ma kotokɔhene esere ye a wamfa hye antum de ne so kaso wontwa dumienu eno mpomu no kotokɔhene sere ye so wo mo ebe san ye ho bibia ye ka se bawro ntwa enwan no mu ensia na emu mprempre no ano no nkofa ba akomra e ma nananom fa nye ntam no mu ede etie ne bawro edidi bim ebre kotokɔhene se ode na daagye ene na botre ne nyansa dodo ehwehwe bawro nkonnwasem mu a ode yi ato yi na nokore nso afa ne ntoma pafra ene ye behwe no ho nsem ansa na ye wi a yakɔrempe nkonnwasem nso ama kotokɔhene ne de megidi yese kumase ntena se etoso 9 efrese August bosumi mu ne da na etoso miensa nkumase ene tena ase afi ne da na etoso aduasa na ye yawada kumase
ene tena ase ne da na etoso aduonu nsia nso Kumasi ene tena ase nti metumi aka se frikita onsabosom ne bam no frikita onsabosom ne de etoso aduonu nsia ebepem ne osana abosom da etoso edu ne nyina ye nananom Kumasi Traditional Council ena atena se mamenka o se kotokohene agase bosom ya ne de etoso aduasa ena akwasi de ekoso ewo eye abrochememu akotokohene ebeko ewukudedi yanim nananom gusu yen hyehye wo mo prasra platform amamre ne amane kwan so na afei eye ewukude no so die no etumi abaso ene krobo abusua penin ene Antoahene enso ensem wo ho ye ne nyina no nananom beka ne nyina no beka bra wo mo aka afia jabua ene krobodi kuro nsem wawie na krobo abusua penin so ene Antoahene de no aba the senti ye waha se ebeso musompa ye de ahoden ye de nokora ne me se ebeso mu afirmanhia fikasiem ama mo mafie mu a mo nyina mo wo na mo so matumi anya bia hwe kai se de ma committee ebeba beka eye ensem ahodo a wo mo de aba ama etumi atoyie ne senti yegusua ehwe se kotokohene betena se na nananom nyina abusua Kobi Asante kotokohene enche oba betena se ama nsem no nyina yetumi ade asom ma memfa wontumirika na anase memfa enko ekire kakra enkomo a kotokohene wadie efri kitansa bosomi no mu ede ba ya me ade abewura bosomi atoso enwotwe mu eye osana August ne nyina akoyi nkonwasem enam sokora ma eye abrade enkonwasem no abante de hyebrante anana nanum firi se wonna nkasa bi ebura akonwa no eto ama no okoye mensem akodidi ne nkomo ahodo bi a ema yitwa ade kodidi ne nkomo ahodo bi koka se kotokohene hye a wato ewo eye abrade ene eheman no ade se wono oba obesesa no eno nam so ma abufuo ene sabi ahisem ebehye nananom a no wo mo ati adwamuo nananom kumasefo ema dodo no ahunu se sabi abante no ankasa ye Kobi Asante kotokohene ma kwan se wo mo konkofa nipa foforo emfa no nkonko kire na ebra woguso kasa no a ena obisa eye abrade abusua pani se ono ne din de se no so omiru adam eburu me na me ye abusua pani no so ho ye mefe wai ko ne kodi akonya no eti sabram no kasa yi eno etumi ekoso abusua de ayankwanta nsem nso eguso a henya wiemu a enye asemkuma akora ne senti yeguso a se enemom de nkomo a eba betodwa no sa nkomo no ena ye de besomo ama pepepe ye tumi afa ne tuma pa efra sansem yi enso eda nchen a dano kotokohene ka abo ho anka ase ensem eho entamba mu ni ade mabusua panin ene manu bia no mufra busua no baba ko a no kire se ebi munya ade ase ni ade ni nyina committee gusu di mu nkomo na aduma ka ase kese hene nso ne ntam wode so maman emom de bebo so ha afei wo mo eka ho ekeka ntam ahodo nyina sere yewura ntam ka ntam kese nyina nso omo so committee ensa aso ahensem ni mu a wo mo egusu edie eno nana ata bi ba ye beka ase eye wopani yawo eye ninua ena kotokohene ne nananom ka ase ne nkonko ne ninua nko ka mom no mu nyina ntam no ba akoso nanso sabi ebru okoye no amane ode bebo nananom so okoye ninua ne se da enya de so ono ne bedi kasobom eti ne wo so ono so ede ne ntamba kontenkro enti edumaka ase kase entam ahodo be se nan ene wo ho a wo mo aye yemu ade akotokohene ede abo eye ode abebo kotokohene a nananso anase kotokohene de ama committee a omuguso ehwehwem ti yeguso ebo moden se sansem nyina ebetumi aba ama opani kodwusu edumaka ase kase hene ene nipa dodo eka ho nso etumi aba ama nsam no kotokohene ewie ne ka abusia bo aman ma ase na wo mo nso ensam ho opani ye wadu sai enu opani antwebu asiako wo mo ena kotokohene ne nananom tena ase no wo mo efre wo mo anase wo mo hia wo mo ema wo mo toto wo manu bisa wo mo entam ahodo a na wo mo aka de ko wie ya ne se kotokohene efre eye asanso hene ena ofre twafo hene ofre eye kwaso hene ena fe chiam yentwenso eka ho ema wo mbe ye committee a
emu eye nipa nan se wo monko na wo monko tasensem yi mu na wo monhwehwe bosome ntem wo monfa anuye emeto nananom anim enu firi ho no praso enso nsem bae opani kwaku mensa yi ono sere yewurantam kase kagu na akusiwa amansa so sese biebru na akusiwa amansa enya ade ase ema na akusiwa amansa nso ka se ono eya ade ase ne senti ni boja ene eye opani kwame kwaku mensa na enumu no register bae ebe kenkan nsem ahodo nyina ye na fa nkonwasem no ho nti committee so ekoye wom so nsem a na ewa ho nyina wom etumi ede bae na enu akire no na akrobia sante kotokohene ekoka ase eye nana kosiwa amansa onye ade ase sabiebru akonwa no enye ne dia nanso woma kwan se ontena so na onia kosibra sabi obedane ato odane to dia na abusua no afa wo mu ade afei enu akire no abusua pani ho nkopɛ de hyebrantie ema wo mu emfa no emekere na afei amamra ni amane ahodo a ɛwɔ ho no omotumi ede atoa so abusua ya wada na etwa mu no nkomodie ni nyina ekoso no na abuabuja nso nsem eka ho abuabuja nsem no na ye nsem a abusua pani owa abuabuja ene na ahema ba ye de kwa adu bebo wo hene wo ho abuabuja hene kire nananom sebi wo ye mensem die awura kwa asam etwetwe tuo wo ahema no bi atenankonyanum bi ss CCTV cameras sebi nsase a woni tumi wo so no woton de wotumi wo so so a woton anu aton ne bum sika no mu hu bra bia papa bi ode bo wo abuabuja kuronim nananom kire sanka wo mu hu ye sebi nka woton na unya sika de siesie kuro nanso wo mu de ebepem bra no mbebo amane no nya de se abuabuja kuro no etimi afantoma pa de afra ewo mpuntuo mu suku police station eye hospitals edie edwane niam bia ni ho ya wo mbetumi kura de agina so akasa ampa na nsase a woton ne sebi ewura kwa asam ne mensam a wodi mpo no wodi agina bibi so na etumi aboa kuro no na anyema ene eye abuabuja abusua pani ene de ba beto kotokohene na nanom anim afei wo ma eye abuabuja hene kwan se won no so betumi ayi nano ewo nsem yi ho eho ene on so bekire mu se anye da so obetwe tuo de ese obi so adenti no obetwe tuo de ese obi so ne mometuo no mom de ne maame ode ne ba wiase na ne ho mfa no sebi kwantenkoro aka wono nko a oni bi adamfo ene awurade eti wono de wo sre eye sikadwa etumi ene nananom tumi ena wode edome wo mo empene yie wo mo epese na hene yebo no wo mo empese ne mpuntu obekoso ne ade wo wie ye no ena otutu tuo ko afa nan etifi atoye apuoye ne anafo enti sa tuo no ototo ye no na ya amamfo se bia wotwetwe tuo wona nanom so anase wotwetwe tuo de kyerɛkyerɛ amamfo so CCTV camera wo so sese no abuabuja hene kyerɛ se saa bre no na ne maame agya abrewa nti bia no opese wo gina adi ho na bia abrewa woto ne ho kakra kyerɛ se wo dware kakra nanso na ahema mo de CCTV camera sababa bobɔ ho a sebi na ahema adware kra no ne maame adware a na ahema mo hwɛ eno na ma wode abufuo ne aho ahomete ss CCTV cameras ne nyina nanso eno no na ahema me ye be kyere no a na nya asam ka 20 abuabuja hene kyerɛ se kyerɛ de wofa no kwa ya akye no ti ho na kotokohene kyerɛ mu kyerɛ wo mo ma wo mo nyante asese kro no sebi ne yere dia na ne ba abuabuja hene ohwɛ so eburu ohwɛ so adan nti eba a wohwɛ ne se agapade so ene abuabuja hene mum kro ne de ne yere abuabuja hema anaso ohene yere ne dia eno ene nsɛm ahodo bi a ɛda no bepie mu ɛwɔ Manhyia fikase mu abusia kotokohene atenase mimi din dia sonaba Kofi Mensa Abrampa watena se yi de na munim se yebekɔ akɔhwɛ nsɛm a ɛbɛkɔ ye bekukyire bi agu nkrata so de yentia se bebisa nananom efiri se ba bia ye de nya akonya kɔtena no nananom a wodo anko asɛm ne nyinim disɛm ka ene nyansasɛm ahɛ wo mo ma ɛbɛn ye ti yente bibia se ne yebisa kotokohene atena se ne de na nsɛm a mbobɔ so kyerɛ we no ye betumi akodi mu nkomo na ye de asom sabre na nabi obeba bia wo se wo ba amamre ne amane kwan so no se wo ba sabre yi se kotokohene atena se a uchini ye dum no eye nidie eye amamre eye amane ohene bia ni ho a kotokohene betena se awie na wo beba achini yese ne so ebinsi Asantehene mu da ti kotokohene atena se de ohene bia nso nka wo ba uchini ye na me ehunu se wo ohene de wo kura mu nso me ehunu se wo ohene nanso se sabre ya me no kasa yi
ɔhene bi yɛ n'adwene sɛ wɔbɛtwa mu akɔpɛ ɔnso ne kyiniyɛ na emom ɛyɛ din na wɔbɛyɛ no akɔ akɔwuram te sɛ deɛ ɔbaa dada ɔntumi nkɔso kyiniyɛ nsiw so mmiɛ hunu sɛ afei na aba na kyɛ sɛ sɛbi ɔsɛ amammerɛ ɔmpɛ sɛ amanneɛ nso ɛbɛtumi akɔyɛ abusua apata a ɛwɔ yɛkyi ɛyɛ nsuayɛ a ɛbɛkɔ so ɛyɛ n'asapɔn n'akyampɔn sapɔn ɔtɔ so mmienu nti ɔno bɛba abɛyɛ nsuayɛ na wɔtumi ama nananom bɛsere nsuayɛ no afiri kɔtɔkɔhene ho ama no sɛ munim dada sɛdeɛ nsuayɛ ɛsi fateɛ ɛtufo ne adeɛ na atumi aboa ma biribiara akɔ so kama wɔn a ɛnɛ dwumadi ahodoɔ sisi wɔn nan so nyinaa aba manhyia fi kɛseɛ mu ɛnɛ yɛ Kumasi asetena nanso kame ayɛ sɛ ɛyɛ aduru Asanteman deɛ ɛnɛ dɔm wɔ ha eti kame ho yɛnkɔ yɛkɔtie nsɛm no ɛberɛ sɛ mu no yɛbɛba nso a yɛne wɔn mu ɛbɛyɛ nsuayɛ no bɛdi nkɔmmɔ ɛhwɛ kuro no nkyi ɛhwɛ kuro no abakɔsɛm na afei deɛ wobɛdi adeɛ no nso no yɛne n'abusua panyin di nkɔmmɔ afa adedie no ne nkɔnwasɛm a ɛwɔ ho a adi mu a bɛsi ɛnɛ na tumi aboa ama biribiara akɔ so ɔbɔ adeɛ yɛ adom no de yɛn kwakye yɛwura mu apia ba no yɛankɔkye yɛ deɛ a yɛbɛba ne aba abɛsom mu oburo nti gyebrɛ na nkɔ baabiara yɛfi de kɛseɛ so ne yɛnso mo daa ɛne daa. Yeah, come on. Nada, nós somos
Agona na Asamang ya ka ho asem oya adakofo ya usuade che na nsuta man so ache na nsuta man ni bia wasan so aba abesuai e de ache tie sudan Mr. Meka yira ko be asante ko kwanye anya no nkwa na nakoto beja kwa me akosa eche nche no adakoja ache sanetie afi nkoni bebre wo ha sanetie nti abuzu na ade ba ko ya anya hwekwa ye fa ja to eche no Mr. Meka me kran so ma fa bi yi na ye fa ja to eche no se ye wo ahemfo ni bi wo ha abrempomfo na se divisional chiefs ni bi wo ha obu swai de che obu Manhyia omu sai bi swai de che Asantehene amanya amanya kwaiso that is it nti ebi ne tetre nti utan uza bibia kuma semanti na tetre ba ene woni aka woni na beka obi na ya enso so ayasumje na boa ama bibia ayi klabehwe nti abusua no ene kakra ya sabre yadi na unchemu ene emu amanya bo esom amansan sadia esi etie eti ya sometimes we better obi si o the entia ebi o ohene etina so kumasememu na no mo kumase atwa ne ho ahia de ya na say sanete de ohene eye kumasememu ra da bi entisa ti da bi a meka be ye example aya me ye ne say okọ eye Vatican archbishop ono a na ye pope edima Roman asafuni na no nkyere say archbishop ho no ya osan ye pope no libre pope no ya teso de ababe archbishop maybe so ho nti na no sem kakra I don't know sabre yo na tenase ya abontem baro de be mu nsensem ni na ekoye re ni mama re ni amane ekwan so na bibia ayasomje no no bia afedi aka bia ebeto aso ansa na ebredu na ensuaye ya aka no so etimi ato aso nti de kakra suma mansa na bibia ayasomje live on YouTube. Okay. Mr. Martin Landon, no. Okay. Mr. Sir, Martin, Mr. That is it. Yeah, Mr. Martin. What am I bro? Okay, Sam, Mr. I'll be trading, papa. That is it. Okay. Mr. I think say I had the Yami Adama Bibia better and come. Said we are network and yes look account here. Two more Bibia Abusha by Grace TV ni ene yewura krobe asante kotoko hene atena se yewura Otumfour Osei Tutu ababi Osei nyame kese Osei eboni die isuo no Osei eboni dia na ho popo ene nsentwofo ye nyina yabon kontene ababe piemu ewo fikasie mu a yede sa sebe amamra ne amane adwumadie no yede esomo ewo by Grace TV ene Manhyia TV so na nsentwofo yabon kontene ababe piemu wa hanom a sebi amamani amani kwanzo yura kotokohene tenasia na de se kumase ensem de na komaso enti no na amamre ene amani mu no wo se woni kumase traditional council etenase na sebi nkonyasem efie nsem nyina yura etenem na osiesie ma Asantehene ma Ghana enso puntuo Ghana de na komaso enti no pese asumdwie ene ayapomuden de na komaso se de bia yura kotokohene wakano said na kuma so nti no wasese sabi Asantehene so yeso yetu ho anamo ne kuma sei so yetu ho anamo nti na desie ene ne nananom nyina bon continent ba bepie mu wo kuma sei Manhyia fikesie mu ana se enye asemketo na empepe ya dwumadie no enne ye de feed ni nyina ebremo na enche kura ye bobbo ye ne bepena senka ye be ya ne bowra inside na de beba bia ye de beba be som yahwefo any yetiefo ewo by Grace TV ne Manhyia TV so na sese empempre ye wonu a Adumasa TV enso so ewo ha a won so abo anan ababe piemu sese nsentrofo ye nyina ya bokrado Adum TV kofa bai won so ababe piemu ewo ha won so ababe piemu ewo ha na sese ye hwe won ba beji ensuaye ya adehye so wa won ba beji ensuaye no won so enyina aye krado se won ba be ensuaye wo yiwura kotokohene sebe se ne nananom omma kwan na ne nana ensi bibi enkyere no
na sɛ yɛwura kɔtɔkɔhene ma kwan ma ne nananom ɛba bɛsi bibi kyerɛ no a afei na nana ɔde tumi no ansa na yɛwura kɔtɔkɔhene mpɔne de tumi ne bi ɛmfama wɔ no na dɛ sɛ sɛbe amamani amane kwan so sɛbe na sɛ woyɛ ade ase yɛka sɛ ade ase a sɛ wabusuadua no a wodi kan ɛbɛseyɛ no anaa wodi kan bɛkyerɛeɛ no sɛ abusuadua no sɛ abusuadua yɛka sɛ abusuadua no a wo nana wo maame mo abusuadua no enti na yɛka sɛ ade asefoɔ no wɔn ne mmaa enti na yɛka sɛ sɛbe sɛ mmaa ɛwɔ tumi ɛwɔ fie ɛkyɛn mmarima no aseɛ no ɛyɛ nsɛm bebree sɛ yɛka sɛ yɛkyerɛ mu a ɛnɛ yɛ nkɔ na ɛnɛ yɛbɛnya kwan na yɛakyerɛkyerɛ mu na deɛ wɔ sɛ yɛde ba bɛsom yɛahwɛfoɔ no biara yɛde aba bɛsom mo. Okay. Adum TV ɛna ɔbɛkyerɛ nsɛm no no de hyɛ kon ya bɛmɛ na wɔne yɔ Adum TV CEO ɛsɛ ɔno ate asi mu a wɔbɔ adwuma dikadikadika paa nya asɛm ketewa wɔbɔ adwuma Adum TV no yes abusua edu yɛn to aso sɛ sabre the medical king na no that's the overview of the course na na nsuaye ɛbɛkɔ so aside that Mr. Alex na banti we wada bro that's your bro so boko watch yami sure pa na onye wa koma so ade ma bani so obi trading bani so nyame adom say manya signal on my phone sister auntie I appreciate you so much obi trading papa obi anko koma say South Stress Junction na onko gentle papa any papa free obi trading enterprise poko boache perfume house and boutique na bibia enkoy emfa mama so abusu antu de yen koso an yen to aso kakra with education na fe yen fa mpem yen ko tie de iranom ebeka de iranom wi a de aka bia nso aba ya de motor for ba ya de mu nchemu na abesoma mansan na bibia aye asomdwe so de ese na efata now ye to aso a ye cheche nsem ya abusu o ma yen hwe nsem bi se enche na me ka se enti bebre no argument ya omo ye no omo abonso obi akotam chieftaincy act na obi akotam say yewura kra ne tumi aye komaseman mu nko ade ndi anwo kan sa say ne on say komase traditional council hia enti obi teje say eni on ne tumi ne komase anko da bi enti me dey say bibia wonyi bibia kra ni a na no ade esi ye no eno nko ya de o say ma hu say da bi eni on ne kase ne tumi so esanse na no on ne kase le na dwam na oman hene for Kenya's number 2 mine on see Debbie Atino abusia sanete we dey mon fan chance do bia na yin anwo don djuma obi ka bibia cho na obi tia na so say yentu na mo bi ni ade enti madam ma mon fa enche enti ma no gusu na me church nsem mu a ele chia man san say dey be ya yin na yebetimi ate nsem na osi dey na me gusu a making na say busuya o hwe Kumasi traditional council mo bi na Kumasi man tina say na yira extra dwam nti obi tie che o say o ene ohene kase ohene tumi kwa Kumasi man mu hanko a na me kase na no ade esi ye se ye nyi bibia ni na ye hu hwe kura na no ade esi ye ewo ayekotokofie abia Kenya's number 2 man hene na no se da bi ohene se da bi okuya no ntimi ni bi akuya no ntimi ni bi de wa ye ni ade na wa ma me mom abu ntwe wo ni nti fa kuya nto no sa ade bi kura esi se na no eno nko wo se ka bi che se ene ye wura ya kana se ni tumi ya ye kana anye tumi ketwa ohene ye kokroko ohene ye kakaka ohene tumi so papa ya ni tumi abro aye Kumasi man so ti me say na no me kan me say be hu video ebusa e challenge say me pe o man bi organ ha otimi tu o man of a different traditional area ebinsi sada say o man bi etu o man foforo say bi asem kan we dey mesem kan o man me body nye say bi mani na samani mo dey yemfa ton say bi yemfa na say asem kan o dey me fa asante akwa anya example entimi say bi na asem kan na Agona man ese metu na just on mine there adentia it's say they are all paramount chiefs who are at par or they are the same level and afi obi on the territory ya obi ani ne so na na the one dey boss something ne dey and I intimi say bia me fa ha be because say example e bia ye na gamanche any okra prince na say same kakra ne ade e fa chinto ne crowd we account intimi ma say bia na gamanche be ka say
betu okuapem hene ana sabio musem kan ntimi so ma se bia na okuapem de beka se wotu Ghana nche da bi isan se obi adane man enti Ghana ha me say no paramount chief de betumi asia no se bia ina aye wo man mu ti na no we abeka ya okodrobo for instance ọman hene si wotu ọman hema so wotu ọman hene the thing say traditional area ba akona na ina ewo mu dia de bia ọman hena na so ọman hema ato ni so aye ni ama wonsem de no atsenkuya no ene na no what traditional area na atimi kabo tu ọman hena na mom ọhene even to me feel traditional area enkonko tu ọman hene fro say bia na asem kan e bia na say kwa man is metu na nso atere man na do man is metu na nso atere man there be entimi nsisa I was on enti these are some of the things and you want to be why you to ye asase na yeti ase ntemo a eboa ema to kwa nyina atutwa na yetimi kokwa ni nemom ekwa abire bia ye nyintum ye beje enwa chinyi dia na ha adwen pa na ha adwen ya enye asemketo anti obìnrin because it is imperative on us to accept facts no so this the facts are sacred the ditum sa na meboa na amapipia aya asomji te no kra de na si na no no kwa aka bibi chere se Asantehene tumi no eso papa ya Ghana ha tumi kwa no sabi we I don't want to seem tribalistic Mr. Muka but someone America say Ghana tumi kwa no meaning say ye na nanom wa Ghana obi was out tumi bi so obia ntumi entu ani bia na obetumi akotu eye oman ha oman ni bia na obetumi akotu oman ni of a different traditional area maybe intimacy sa tia sa ebeboa na pipia ayasumji afei se no kokoda nchen ya komo no bia yedie na echichemu ade acha mansa nyina ne se oman ni bia ni wa oswade kire se Ghana ha oman ni bia ni wa otna se mo oman fufu oswade kire on someone dance was something as compared to other and as sabio something as compared to paramount chiefs of Ghana it's na make chims abusuan o hwe me na otiemi a so obi catch us something paramount chief and tia se the biara da na some about me chema cheni panama ni pana won se da bi asem o kan ni nyina so bi na me bobo so se oman ni bia ni Ghana ha obetumi akotu oman ni of a different traditional area there be intimate sisa this is something nko a ene kura sa tu e kura sa ahonten say otimi tu man enti e kire say something onye man na obudo man so esan say man ene man ne yonko man na omi na ye pedi out pa enti woni sa tumi ni ahonten say me ko tu me yonko am ni na ye pedi say mu na mutumi ye pedi na ne obede na watimi tu there be intimate sisa ene ye baako ena afi make say Ghana ha o man ni bia ni wa Ghana how many be and what transit and my mind of a different traditional area is right here. At the era Asantehene so bro mine is unti Asantehene be Asantehene free copy be and na be dia kunya say mine this will be right here. Ti ye be kai men kan tutu ni asobo a be be atwam na nkwanza sensensen man no so kakra ne ade. An vie kwa ne atum sabio na o mine ntimi nko. So brand near mamu ye do be right here be na. Afen wonya akwanya odi hene na bibia AAC sampa de ye gu so kosi e de ya ayi so hie e bedwo ahia ase ko edwo se bi se no bi wo bi a enya nkonko bi ntimi fantom fam but eno kra na de ya ye ken kotoko hina da roma just fina akwaba just fina akwaba apa de hie ye na ho ye de I say search for Asamang so was search ti ne Asamang ye was search o hene ba be so just fina say na udie mu ne abayo na udie mu na ya ba ya de no so nchemo ene mu amanyebo esom so de amamre ene amane etia yes nti eno so ye kakra ye de mu nchemo ene mu amanyebo esom so it doesn't work that way entisa because entimi se bia sabio na akua pemman ne ebeden na ya me de ye mfato se be betia se nya ne bone so yes onko so anche ebia na akọ man na se na ochen na akomo man da bi it's so na da mo man enti obi so anche oman ni bia ni wa so aye chere yonko man but another something na bro man ni so ntindu the chieftaincy act na man for the arguments now him chieftaincy act na bro for kasa but they don't say that twist no can't any favor on my agenda chieftaincy act we won say categories of nanom what do no also the Asantehene and paramount chiefs na abusuade ehwe bi wa say so obi si kofi ni ama ana kofi ama
and no chese Kofi Niyama yepe there be omo nyepe there be another se go mu na yepe there nka be ka say ama na ekọ Kofi Niyama na se Kofi Niyama omo nyepe so ye da omo ntem se we chieftaincy atletico amanfo de yem fato no a categories of nananom traditional rulers no say yedi kan ye Asantehene no mabo mu ase and paramount chiefs but onim ebi kura kasa me kai se mle bi na ina na ba ko eka o say odane no but chieftaincy atletico clear Asantehene di na di kan but all kind of person this sitting agenda ti was say chieftaincy atletico say paramount chief and Asantehene there be enter sa enye paramount chief and Asantehene Asantehene and paramount chiefs Asantehene di kan ba ansa na Manhyia ba na make say abusia we na ye make ma ye nyina so say obi free na ko bi ka cho Asantehene Manhyia and some of it me enye abufu ye ntokwa but you chema wetin che nipa no ebu okwan sa na nipa na tiase no and am bobos no and am kan ka say Asantehene timi tu Manhyia o Manhyia bi na obi timi ko tu a mind of a different traditional area and here baako afei o Manhyia bi na wa different traditional area Manhyia bi so ya che no this is Asantehene nko and am say ka say even with the chieftains act there be the argument no o hwe chieftains act no say they are Asantehene and paramount chiefs but they be no more can and I make him say Madaroma they are Asantehene and paramount chiefs ya ye kan wase say Kobi cast was Kofi na ma e che say Kofi Niyama ye pa na there be Kofi Niyama nye pe o Kofi Niyama ye pe ya ko be ka say Kofi and o be ka say ama ba ko pe o mo ye pe ya o kan ba ko we na o ko anim na nam so o mo nye penti o kan o che say Kofi Niyama and the chieftaincy act says categories of Nana say they are Asantehene and paramount chiefs what that means ne say paramount chiefs ni Asantehene ye wura mabo mu ase omo nye pe de biara da so omo enye pe de biara da ya entisa nti no so ye baako ebi so kura ka omo she da na America no me say not too long ago ya na me pe sa ayi say we ya na bobodi na there not too long ago only because I say o chieftaincy at ne say paramount chiefs na Asantehene o she da kwa dane e the paramount chiefs be di kan na the Asantehene din ba but no entisa just to suit na agenda no aka say there be anyway say unim say sa antwe na ewo mu no enye bibia there na ene wan kan say the tears are you understand the worth the value of Asantehene di kan say na paramount chiefs number it is an tie ni nyina ye nsema wodo e kwa we be ka say come about stampe the claim the argument say Asantehene's power I mean it's far bigger than that of a paramount chief of any traditional area at all in our country. So, Tiano and some we are at yes, a boy, now we are the sanity. Yes, and even with that, man, or can't church you say categories of another mono something paramount chiefs now. Or paramount chiefs such as no boy, no edding, I won't cut. So, no boy, no dean, I won't cut. Said the city, and he said, Sana. Obi make argument say Asantehene paramount chiefs na ye pet no budi what chiefs act mo and yes I tell you na nka hunya so go Asantehene din but no make say paramount chiefs such as Asantehene and as say but na so hene bro paramount abusia me dey make matematics ya Madaroma and as Asantehene to me bro paramount chief something chieftains acting omo kan e chem say they are Asantehene and paramount chiefs so tina ya de ba kwa na ekobie kwa na ekotrese mu ekopinse so say kutoko hani dibre no eso papa ya jitum ye beboa ye du ba bia no kre ne say ya na mpanifo kan no kwen say ntiase wo mu say o hwe say de ohani esiye kokroko sitie ohani ye kase sitie na ade a o ji atum a aya na mu ya o ji atum a aya na mu ya but then no kran so de sa na ya na tie what you too Bwama said oh how I was Sylvia oh how I was Sylvia oh how our argument bia and said that area so bia we ya jitum zero boy na pipia aya somji yeah yes nti abusia no so ya kakra ya ibetimi atudwa na ye hwe message ni bia ba na fa ya ka bia ye fan to so live for share live for YouTube and by Grace TV so ene Commerce Traditional Council share mo that the work men share go to Kofia ye dey no so much mu any mama dey bring na eso na with the messages are abandon ma share ma rem na me fa amanfo agentry bi emra fa so de ebra e bia wa wo hwe bia fa bra na ye to ye boss kenkan ma na pipia enye asumtwe so na wise my kind with the enough syllabus yeah my kind syllabus I say okay thank you Nana you are welcome man after the Savo Kantanka I say I say okay yeah no share come on after people watching so buy our share yeah my come on ye after one beam
Is Opoku watch me? I'm boss say better now, bro. Matthew, I'll be trading enterprise. Yes. I say, yeah, Mister. I'll let you come. I'm that's I'm sure. I'm sure. I say James Afokwa. Say watching you live and clear from London, cause my traditions, customs, and culture are of great importance to me. More PR, keep up the good job. Okay. Matia James Afokwa. That's a pa say what barber share now. I didn't share abba. Baby, I will share. I also share for London. I bring them. Sans I for my mother. My money in your I think I just feel so share or share in silence. I just feel I say more. So I need the Anna. But you open so already, Baba. Whatever, I show up is already a baby posty. Now, BPI come out. Zana, Yenya, Aquina, Amoma is Aquina. Emma Incha and Fan Chairman. I feel just from see near and where now cameraman so want to say, I am Yadum. Just for Yamiadum cameraman where pa Yamiadum cameraman. And so then. Yeah, and Asam Katwa. And yes, that is it. Yet no so emuchemo. And a mama so no said I say live on YouTube by Grace TV. So you're my bringing a sumo. Yeah, just when you're cameraman where pa and now campus kakantina. It's me for my millions, but Yamiadum, cameraman where papa. Yamiadum, no way. Baby, I could I was going to see about Ronson 7 and our Ecoso, yeah, or can't, maybe, yeah, I asked him. By Ronson 7 and a Sabia Macasa de Ira, at Nasu, and your money acquaintance. Now, welcome. Oh,
This way bring me on. John.
Papa be in a warrior. You're being a warrior. It's a very what job and it's a bit. Papa be no. You don't know the best of home. You have one woman family in the market. Who was a very important person? By the grace of God, the grace will fall upon the grace.
Yeah. So. Yeah. Catch up never on the set. Yo. Yeah. Yo. They don't catch up on the set. I walk with that. Walk puppy. That's it. That's it. I said, "Oh, fire." We get with them, but rock with them. They don't say me. Also, we are with them. Walk puppy here. Sabe ya. Somebody mine. I put here. And I said, "Eva." We get man of the man of man bad. I want to watch out. I get with them. What challenge is true? I'm going to go WhatsApp. That's about 6 of it. I'm going to go to the and go to say, "No, I'm going to go to watch you." There's someone to pass it. As a little bit of Tomodia. I'm going to walk out the house. Or don't talk about it now. Let's have it. You know, we'll put that come. Yeah. Se a coisa não toca me faz o que dizer. E não ouvia, vamos ver se o fremo. Eu não vou tapar, se você vai botar por isso. Já, se o unhão puxa para isso, a unhão puxa para isso. Long, sai ele puxa para isso. Ana se o não é o unhão puxa ya, o unhão ele de bilanço. Outro uma. So you back, you should know what we do. This is a local fancy. I'm going to say what they are for on Sunday. Only that is there, and I'm supposed to go to who's a community? No. What the question is, what they know there. I'm going to say, who doesn't say that? I'm going to go to Young. Young. I say, I don't know. Not the master party. I don't know what I was saying about Robinson. Those one more, what do you know about Penny? I can't hold. I don't know the Penny. I can't hold. What's one more now to say? Yeah, so much money. I'm more quiet. I don't know. I don't know about it now. What was saying? What's up here for them? Yeah, I'm not going but probably if you are them, they will check. Young. Sister, you are young, the money be piano. When I know the catch on the and oh, yeah, I'm going to say, so that I'm out of the Who Papa you hold say? And I said, we need the dancing, jamming of the Papa one, over the people that come. What's one man? What does it say? What does it say? The full of a chance to I go home and for him. Yo, really to do. You go to for only the Papa. You were putting the seat. They are telling one mark. I don't want to phone on the air. They are the Papa you were trouble. The dancing, the people were trouble. Only the Papa. Just a bit. And here you have to bring the girl home. Just a bit.
That's the move. Are mafia as well. And I would buy I still want to know.
Yeah. Asamang for it how much? Adia o bano e o bensi so o bensi so. Oi, Jano não uncle. Cansado de ser em mim. Não, você me nhara,
Fatale. You be who and ye. Betty. What the baby now? Why ain't it? Your friend opening Opoku Jesau autosumino. Asante Asamang Trafo in Na twafo e kasa asante Asamang kwa yedi kan e wo hemfa wada Asante Asamang ewo Mampon Road. So do Agona right side junction bi da ho. Obepie ko bi e friend Akrofoso. E Agona Akrofoso na wo kwa Asamang. Utimi fa wa sa bepie Fijasi. Wana Asante Asamang. ya ntie se o mu se asante Asamang e be Agona de nenso kan sutaman no kra bi And sanity Suta Manhyia Parliament Chief. I mine no. Nti ono na Asamang so ai che no che na se. Nti yewura ni Suta Manhyia. Nti wan kana Asante Asamang kwa bitan ka Suta Asamang. Ni na isi wa. dem se bebre na taye mfuso e na manya odi na wa chewi a che bebre na taye mfuso ka se Agona Asamang na se yen kana Agona Asamang ye kan suta Asamang ye And the nti eti say district no ye she Agona district ase se che South district ase ne ye she. Nti say ye she oni no. Na ho so ben Agona na o de ye chirobia de a na so chirobi kwan a be mani pa na hunu ni ntem se ma ye kan sa na ye sha Agona ase. na ne abakose mu kakra be na botumi akade a chere fa aye kro Asante Asamang ho wada Asante Asamang kura titi kuro said ye abakosem kire no yakrofo so adwuso ai som fra adwuso Asamang wona Asamang akrofo so ye firi ono ye ni suta nyina akotena amoman enti ye dika fa Asamang ho na bosoma odi ani ma de ne ko ye friend tano satam konfo kom ne friend konfo poti enti odu ono hu se Asamang ho ye ayetran wa ebeboa enso ekoba se ye ni suta hini na ekonte se ye to asko ye nim enti ekwan na ekota amoman mo mu se hon emwa edi ensan ni emra ene san betra ba bi efro Asamang
yɛ kɔnfo a yɛfrɛ no kɔnfo poti a ɔkɔm tano nso mayɛ baabi tenaeɛ a yɛtena hɔ no ma bɛsi no a yɛde to hɔ no mi nti wohwɛ Asaman no ɔne kuro bi te sɛ Afigya ase ɛna ɛbɔ hyeɛ ɔne Mampo Akorɔfo so ɛbɔ hyeɛ ɔne Agona na ɛbɔ hyeɛ ɔne Dwaben ɛna ɛbɔ hyeɛ ɛyɛ Fula bɛnde obɛtwa tete no wɔn a ɛne wɔn di hyeɛ no Asaman nso ɛyɛ kuro kɛseɛ paa. abusua bɛ yɛdi akunya wɔ Asante Asaman wala Asante Asaman abusua yɛdi adeɛ wɔ hɔ yɛfrɛ wɔn Adakɔ ɛyɛ abusua no mmienu Adakɔ ne Ayɔkɔ wɔn atoa nti wohwɛ Asamahene akyɛ amepɔma so a adeɛ bi a ɛsi so ɛyɛ atoa kyerɛ sɛ abusua no yɛ baako na mmom wɔn di adeɛ no ɛyɛ Adakɔ yɛfrɛ wɔn Adakɔfoɔ. na yɛhwɛ biribi wɔ ha yɛnim sɛ kakra sɛbi mani ahwɛfo bebree na yɛnim ne sɛ ɔka ɔmanhene ɔhyɛ ɔmanhene bi ase na sɛ ɔka ɔmanhene bi man ho a wosu akyerɛ ɔmanhene no a wɔwie gye sɛ nanom ɛka Kumasi traditional council ho ɛna ɔde wɔn nso ankyerɛ ɔmanhene bi a wosu akyerɛ Yewura Asantehene sɛ Tafo Ameko Mantoa ɛne nkura do aka adeɛ na ɛyɛ Asante Asaman deɛ ɔka bi sɛ wɔsu akyerɛ na sɛ ɔmanhene wɔsu abɛsu akyerɛ Yewura ɛsɛ de ti sa ɔda wɔn. so deɛ ti sa no sɛ ɛbrɛ a yɛakyekyere Asanteman no amantoɔ edu na ɛkyekyere Asanteman no wohwɛ secretary a na sɛ nipa wɔsan bi a na Asamahene ɛka ho na Asamahene nso yɛ Asantehene wɔfa prɛko pɛ a wɔfrɛ Asante Asaman ne sɛ ɔfa nti tete no abakɔ so nkyerɛ sɛ yɛsua kyerɛ Yɛsutahene di Asamahene anim ɛde ne ba Manhyia ɛbɛfa mpompo nso ɛyɛsua kyerɛ Otumfour kyerɛ sɛ ne wɔfa waba no nti na ɛmɛ sɛ Kumasi man na ehyia yɛn so na Nsutamanhene ɛwɔ ha yɛn sɛ na Nsutamanhene aba yɛno nti na ama na Nsutamanhene fi sɛ ɔna yɛ manhene no nti ɛsɛ ɔna odi anim na Asante Asamanhene kɔsi bibi ɛkyerɛ Otumfour. ɔhene yɛ a wɔbɛn yɛ ho nimfo nyini adeɛ wobɛtumi aka na ho asɛ kakra bi akyerɛ sɛ wonim deɛ a wonim so a ɛnte ase o yo sɛdeɛ ɛyɛ ana Asante amammerɛ siteɛ no obi a obɛdi hene no aberɛ bia na ɔntan tena kurom yɛde ne sie sɛ ɛbɛyɛ a kekawa ne dɛm biara nyɛ dɛ ɛmma ne ho na ne ho bɛte na berɛ akonnwa bɛto no no watumi aba abɛdi akonnwa no ne sukuu mu sɛm deɛ menim mu pii adeɛ mepɛ sɛ meka sɛ ɔyɛ de hyeɛ prɛko pɛ a ɔdi akonnwa no ɛyɛ yie aberante a ɔgyina naa so ɔyɛ kama yɛsusuam ne adwene hu sɛ wobɛtumi aboa kuro no ama kuro no atu mpɔ fi sɛ ɔse a wɔyɔ Asaman ba ɛyɛ Asanteman mu anaasɛ Kumasi man hyia mu a fekuo bɛn na mo so mu ɔda roma yɛbɔ kontire feku feku ne yɛbɔ obisɛnti yɛate aseɛ na akyerɛ sɛ saa berɛ kɔ a Asanteman kyekyere na mo ka wo ma kyekyere no aberɛ biara na mo sensan na Asaman ɛhene ɛnso ɛsan saa paa saa pɛpɛɛ ɛnɛ kuro tete kuro dabi nyɛ ne kuro koraa ɛtete kuro paa saa ne te nti Adakɔfoɔ yɛ a abusuafoɔ no bi ne wɔn ama wada roma Adakɔfoɔ abusua na akɔ bi ahene wapigya ne mu kakra ɔyɛ dakoni a ɔyɛ ankɔbi ahena ɛne ne baeɛ a ɔno nso no kabusua no mu asɛm so obɛtumi ama moate mu yie na deɛ mmea sɛ wapigya ne mu sisi yɛ na mo ba yɛn ho sɛ kuro no mu nipa dodoɔ no aba mmeranteɛ mo aba wa ɛnanom mpanyinfoɔ nyinaa wɔ ha ɛdeɛ na ahyɛ mu nkwan nti a Asamanfoɔ ɔhene bɛsua mu na ɔmata n'akyi deɛ nti ama ɛdɔm no nyinaa aba ne sɛ yɛhene a wɔkɔɛ bɛma wo sɛkyerɛ no ɔdi adeɛ bɛboro mfie aduosia ansa na wɔfiri mu nti wohwɛ yɛn a ɛbaeɛ no a obi a wɔmfie below 60 years biara no ɔhu saa adeɛ wei bi da nti ɛhyɛ yɛn nkuran sɛ yɛn nyinaa yɛmmra ne yɛmmɛta akyiri ne yɛmmɛhwɛ na daakye biara no yɛn nso yɛnya bi aka kyerɛ nkyimia saa ne tini na mɛkuro dɔm no nyinaa sɔ mbɛhwɛ deɛ atwa mu mmerɛ bi a yɛn hunu no yɛn nyinaa deɛ ni bɛyɛ dɛ yɛbɛhwɛ tina mɛdɔm na ba saa society dɔm nyinaa fira Asante Asaman ba yɛ a wɔba bɛtɛ akyire na ɔhene so akyerɛ Nsutamanhene akyɛ na wada roma osu akyerɛ no bɛyɛ sɛ afi mu ani no osu akyerɛ Nsutamanhene ɛsɛ Nsutamanhene tase a ɔbɛkɔ bi nyɛ saa Nsuta traditional council tase a Asamahene te Nsutahene nifa so pɛɛ Nsutahene nifa hene ɛne Asamahene saa ne te ɛna ɔsan ba ha Kumasi traditional council hyia a ɔbɛba bi nyɛ saa Kumasi traditional council hyia a Nsutahene na ɛba Asanteman mu na hyia Kumasi traditional council hyia Nsutahene na ɛba na Asanteman council hyia Asamahene nso ɛba bi
So Kumasi Tansha Council, Ejadia, Asamang, maybe. The mom Asanteman. Asantehene si Asantehene na aman na aka ho. Yeah. Just Asantehene si adia. Asamang so a baby. Oni nsu to man na. Asamang. Wow, and we dance so far. The obeka cha ma de hye. Ye watch ni bench ya omo hwe na ye from we wadaro. Yo, the Meka Chere Asamang Adishia mo a chiri nina, our Mati and come from my muse. And then the Aniji Sam Cassia and then see Asamang, Asante Asamang. If you say, Yati Dene, Bra Bemo such a corny cratchy, best in fear Dumuenino. Yamene and Anamadaroma. Afeni being on super crono bois, macron at 2 points, Obia moi, or no son, on the Chimera Samai, no famwa, Masama, so Yakaberry. That was Monica side. without surprise. The night trap for him ya was Asamang and then Akasa. Ya watch the boss say acheche nsemu e de acheche. There's Asamang dance we pa. E was Santimemu. Fa mamre ni amanye ni bia. Jabusia it was not for the akebia. Fa and so. In the past, I say we are. I can't trust. And then he said, YouTube. YouTube. Since your content, you can. Because what are they? And I believe I.
mana e pasa.
Some confirm now from my tree. I could say, feel for the same you must go to your grass and then share. Say, I'm my friend, much for no bomb, and I'm friend up with it. And I was how Papa craft them. Make a perfect now, and go for way more. I blame you come to me, boom, and go for way. Me I go see bones na the kojo bones. Me shina so much as go to abonten. Police station or call report to me. You see Jimo mu Jimo senfu na asam kuto. So Otumfour Asei Tutu. Otumfour di asam da do obu amo. Na secretary ni say, "Wo san ko be chin na won chin. Wo ta na asam na bedwum." No can say me wura akoye ogina ru de bi odi mata. And I'm going to this speed for no problem. Yes, go to Otumfour Osei Penina to Cassian over that woman that can G47. I couldn't do it to me. I was sitting I was even milk poor so much. I didn't go travel. Payment. I was Asantehene, committee ni kwa friends. Hello Nana. Ohene machi, mahebu. Daibu ansole, insaya cloud. Sesi ana me nkro for macho ma fa maka dem no mo. Om se ko abase. Eyima ko fa macho fo be guse nti om mla. Ena om so ndo om nko mo nti om nko. Ohene be no bisa. Yes, Agona sa. Yeah. What's the new kind of one to me? I'm a mention. Uko kazi zango fo se no ma anya mu ndamu eno ma fa nsie ne a master kwaya so mo je no mu nya ye o
Young. How do the function that? Now you're going to say, it's hope you. Only the one. That's what hope. It's hope you. The podcast is hope you. She said, the podcast is hope you. Young. Say, I'm going to sit down on the one. I'm going to labor. I don't want to play. You don't want to play. Let's do that. Don't want to play. Do it. I don't know. Asamang, that's my brother now. That's my brother now. I'm going to do that in a year. Now we're going to do the advances. That's my point. That's what we're saying now. Yeah, that's the camera. What do we do? Let's see. What do we do? You don't want. Yeah, you're cool with you. That's it. You've got to be. Who you want to take it off. Yeah, you're going to show. One blue. What is it? That's it. What do you want to store for the money? This time, good luck. And several good luck. Look, you come back and see everything. What's your to look at the scenes out and do what's the tears? Look at the tears. Look at the tears. I want to know. What's your to look at the tears? Let's have a walk with you. Don't get the tears. I'm not going to go there now. Don't get the tears. I'm not going to be. But say what doesn't have to go to bed. Who's saying? She said, "But I'm not back here. I'm not going to say, man." She said, "But I'm not going to say, man. I'm going to get you." Oh, but the children are here. Okay, more good. You know, some who's going to say, "Oh, I'm back here." I don't know what to do. Who's saying? Yeah. Look.
abrantie bi abakro no mu a wosi ye frɛ no Osei Tutu ɛyɛ Otumfour nkɔso ɔhene ɛna abɔkɔm ama no ɛna afa mmara hyɛ ne nsam na papa ekuro kɛseɛ ne nyinaa mu wafa landguardfoɔ ɛna prosifoɔ nso taa n'akyie mankɔgye prosifoɔ moro market central miamgyina yɛbɛkyee me yɛde atuo ba me fie kuma sɛ bɛkyee me aduane nyinaa mimituo mi kookoo ɛwɔ me phone yi so wadwene nyinaa nto agu abɛfuo wadwene nyinaa nto agu ɛne wafa landguard di n'akyie ne landguard pani ɛte ha yɛfrɛ no Paala ɔte ha mmeranti a wasoa wɔn mu ɔde adi saa bɔne no na deɛ yɛka nyinaa ne sɛ Ghana sɛ aprosifoɔ ɛso wɔn nka no koraa efie ha deɛ ɛnukure nyina efie ha na wɔ yɛanante asɛm ho fie nan ɛhemfiri bi nso wɔ hɔ asɛm ne bɔ wɔn anim a woba hɔ nom a akwade bɛsi akyire a wofrɛ ɔhene koraa wɔn mfa na sedanka na saa ama ahene na saa ama ahene sedanka no mede nsɛntwerɛfoɔ bɛgyina no soa bɛbusu me nsia nie afei deɛ nana ɔse ne ho mete wɔde asɛm no bɛbrɛ yɛwura na no ne yɛbɛsɛvo yɛ lɛta nyame adom deɛ yɛhwehwɛ wɔ kwabere ɛna ɔhene ayɛ ama yɛ no ma no asi Said, don't win really bad man. What the day I was here and what you are going for my answer. Dear Pamela got a form. Dear Brian, yes, I know if I come for bro. Oh, come my own idea. Who can't stand to a house who want to slow? That you can want to I'm on Tepa-Hwibaa. I am Fabri. Fabri, I said, I say, you're cool. Sakra, no, I said, I am. Aday. Oh, well, my son, and I'm going for if it's a crowd, no. Aday. I'm not that tired, sir. Sure. I'm if it's a crowd, no. Your friend, your queer, sir, why do run out from Philo? And I said, you're my feet, it's a crowd, no. Yeah, for them, my friend was sent to. What do you mean to a group? Yet, Jose, and I like that for about one shot. You give me come over power, and then cram my enema. Yet, you want to cry to me for 2 months at the other. You know, just to a group. Yes, say, and you know, yet, remember, and until one, and soon as can now say to 2. Now, I took a course was said. Yamiti, where dear Sam. Amaya, every said, and a correct dano, Nana, what they are taught, and in slap party, Slanana, the person was a grown woman, yes, your pensua, yes, Slano, and another Samai, and yes, slow Munina, and for dinner, I mean, slow Munina, Tiame, or 2 for Tiame, yes, Slanapan, I mean, gentlemen, answer, a more draw, yeah, that be our meeting, your friend of person, I don't want to from New York. This is a grown no for what they are watching. Yes, you are 1 fear 9. And fear 90. Can you have it one way? As I look at who I feel my and I know me from her. And now, Mamma's about yesterday, the Susu as I say. That's the one is to us in another 20 minutes tomorrow. I could be a friend's name or Frasinama so. One that you want when every stand now or door into a new one that you want when it's 7. So what time can filo and I can say, Stephen, the 2 or 1 month. Or do G and Sassy, Matimami and San Quo, no more jet to a group. And Okoyanya moves. Am I? It's a top or any pie, I can once a man, a young bread to the wire wine. When you'll be our free to baby, when you are in it. Yes, what he been a born and Coswine is no 2 for the Roma. What Jeffrey is it is here when young Coswine, I was there. One, no, okay, what me and a young then I'm so nearly this can't. We're not taking any of an one and now 2 for just said. No, anybody, one and a put down of Fano, actually, yeah, and so instead, my so man, so they say no, Fano, and yet, Papa,
yade nti papa no oda fam kakra e na say won na age tumi ni nyina abon ho safo hene ena me ohene ena me yakoso ohene enso no say na no Otumfour ada government nkoso ohene o eduani o yatwam no ofa no ye hene to baby no he e wa aboaso mankonte aboaso to baby ufiri to baby na wo na akwa aboaso asanu akontonso ufiri aboaso na akwa to baby asanu akontonso me na wo so why o baby sama me no eti afukura na me ma me no okay afukura na wa wadi ya di okofo kura na usuro they say only banchi fo dabi ni kura wu afema nkwala bienu na me hwe omo enso wadwumi ni ebe nyina to agu wadwumi donyame wadwumi ni ebe nyina to agu ya kakra kafia kura na kakra bi ya na o ma sa be susu di pila asim so o je tinya betimi ni wakọ na makọ akọche o ma be susu seme ni na di ani mu e ma o mu be susu ya o di pila asim afuo mu nti na wani aje pa e chede yesi abrosai amame e chede yesi abrosai e di amame makuya se wa e wo se ko no pressure ma aja akwara tata ya che se tu wa tata ya che ene de na aka che yewura Asante kotoko no tu ko se de ka che na ni se na o kwaso na mi nshira o mo awode nyanso ode ma wo hini Solomon no on fa bi ma wo no ntia me ni watira konwa nyina yadamo ase yes yadamo ase mo kwa Awurade mfa mo mpa asomdwe mu amen na busia yegusu awo Manhyia kotoko pie mu a bibia kwaso wano sa me yewura Osei Tutu atena na egwam busia wodi asem wodi asem no na de sakra wo nofu ate de ne ene sakra wo nofu mo ate de na atayo mo ate de say omusu omasu mfie ma pol na ni no yewura ebedru yewura anim no waba aba bete ase aye bibia kama enne nipa na wo say onu na asase ye ndia yewura na matabiri ha mafa ha madwi ha mumfiri so madwi koku ato agu no yewura se ompen ba bi ntina na afei ni asase ne wo no ebusua omfa yeguso o Manhyia kotoko fie mu yewura Otumfour Osei Tutu se dem di kankan watena na egwa mu hwe TV yeguso wa ha se nti uba so a na wo nsabo subscribe tem ni so amam na do adwentra to na afei wa share video na modofo bi anya bi ahye na waka che onwa se ne yewura tena se nso aye wo ho ene Agona eye Asamang nso aye wo ho nom na manya ne ntie enso se Tepa-Hwibaa fo nso be ye nso aye enti minim se Tepa Manhyia anaso oye brempon no be ye nso aye nom Tepa-Hwibaa sem na me kan bia ya ebusua fo se wo pe baby a Tepa-Hwibaa ne ma wo pa dia na ese ye Hwibaa na Tepa-Hwibaa ne ma wo ebusia ye hwa since no egusu a ekoso te se enije ne so gusu a ekoso enkrofo ani age nene de ekoso wo inside ni nyina no ye de ba na afi ya be pensem mu na ye de amount se de tie fefefe se de tie na fata ebusia obaso afansa bo subscribe tem ne so ma menefo adwentre bra na afi share video Emma odofo bi enya bi enhye enti sa media aseni eni guso a ekoso wo Manhyia kotoko fie mu enti se de adwencha awro na yedi kan akansam bienu eyi enche kra no yewura achiamefo ababa be se eye Agona Asamang ena afi Tepa-Hwibaa fo wababa be si wo mu ebe ka chom se enche kra omu bana afi omu ababa be ye nsuaye nti enche yenim se eye Agona Asamang eye yewura Otumfour ne brempon Agona Asamang yewura Otumfour ne brempon na Hwibaa na minim se oye brempon ana se oye Manhyia enti yeguso a wa hetreti ye de wada ma yunte nya icheso a Manhyia kotoko fie na ye hia ya bodom pemagichi akobrema ye buso ye hia wa ha ye de nsem etwa gu wa ha ene ye di asenie no achi ye se ye nsuaye ni mu na ye di mu nsem nyina eba na afi ya tabiri dia ba besomo no enti abuso yeguso a Manhyia kotoko fie mti fo adwentre bra na afi eko ensem ene ko so inside nyina no ye de ni nyina eba aba besomo se de etie na se na afi efata pepepe kama enti kwa to ye bibia de na akwempa pepepe